Yɛse sika gare ɛne neɛ keka keka ho. Sesei deɛ nea abɛwie ara ne sɛ yɛasakra nti sesei no yɛrekɔ akɔte asɔre. Ei! From sika gare to anointed oil gare deɛ hwan na ɛbɛsosɔ so saa? From sika gare to anointed gare. Anointing oil. Sesei deɛ sɛ womfiri sika gare deɛ a, ɛnneɛ kurom ha deɛ anhwɛ a anwa bɛshɔto. Anwa bɛshɔto wɔ kurom ha because ɔbɛtu anwa nyinaa akɔ akɔgu ne fie na ɔbu gu toa mu sɛ ɛyɛ anointing oil, ɛgye nkwa. Sɛ obi tumi ka sɛ ɔbɛma sika abu knowing very well sɛ ɔntumi nyɛ a, ɛyɛ defrauding by false pretense. Criminal Code no 1960 Art 29 no ka ho asɛm. Adeɛ a woka sɛ wobɛyɛ no, wonim pefee sɛ wontumi nyɛ. Ɛyɛ defrauding by false pretense. Wankom koraa no, nyɛ ne mfeɛ mmiɛnsa, woanya no adifode. Wankom koraa no, wohyia gyɛɛgye a ne tim ɛyɛ yi, wotumi kɔm duru mfeɛ du. Saa na ɛteɛ, wotumi kɔm duru mfeɛ du. Yɛwɔ mmara no wɔ kurom ha. Adeɛ a woka sɛ wobɛyɛ na wonim sɛ wontumi nyɛ. Mompɛ mmara no, producers no, mo, monhwɛ sɛ mobɛnya me book no aba na makenkan mmara no. Monhwɛ mobɛnya book no ama me a. Wate aseɛ? Adeɛ a wo so wobɛyɛ na wonim pefee sɛ wontumi nyɛ no, ɛyɛ korɔno. Defrauding by false pretense. Enti wo wie a wogye sesei deɛ yɛ move from an sika gare to anointing gare ne kyɛ sɛ sesei deɛ ɛ ɛ ɛ anɔ ɛ anwa ɛna ɛbɛsa wɔ kurom ha. Mokɔ fa firi Togo mo fa no container akɛseɛ akɛseɛ no mu de akɔsi asɔredan mu na mo bu no yɔɔ sɛ ɛgye nkwa. Yɛnim kurom ha. Wɔn a wɔyɛ nyamedwuma no reyɛ, but yɛnim obinom nso a anwa paa na wɔtɔn de ma nkurɔfoɔ wɔ kurom ha. Nti saa mmerɛ yi, wogyae gari tɔn na woakɔtɔn anwa sɛ ɛyɛ anointing oil a, wei ɛyɛ news. Ɛsɛ ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ crime. Ɛyɛ criminal offence, ɛsɛ yɛka ho asɛm. Wo sɛ ɛyɛ anointing oil na ɛnyɛ anointing oil ne sɛ ɛyɛ anwa a, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ka ho asɛm. Na Yɛhwɛ Ghana police foɔ ɛnyɛ ab ɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛna ɛkye akorɔmfoɔ. Nana Addo Dankwa Akufo Addo nyɛ na nyɛ n'adwuma ne sɛ ɔkye akorɔmfoɔ. Ɛyɛ the Ghana Police Service mo na mo make sure sɛ crime ɛbɛ reduce. Ɛyɛ ɛyɛ mo core duty sɛ mo bɛ make sure sɛ bɔne Yɛbɛtu aseɛ wɔ kurom ha. Ɛyɛ mo adwuma no no. Nana Addo Dankwa Akufo Addo deɛ ɔnam sɛkere nkyekye akorɔmfoɔ o. Ɔnam sɛkere nkyekye awidifoɔ. Yɛde to constitution no de tumi no ama mo. Mmara no a yɛahyehyɛ a ɛtu bɔne aseɛ no, the criminal code art 29, The criminal procedure atɛtɛ no nyinaa wɔ hɔ a obi yɛ bɔne a, bɔne a obi adi biara yɛahyehyɛ, ɛnyɛ afei na yɛrekɔyɛ mmara foforɔ. Yɛhwɛ mo sɛ obi tumi de press conference cure bɔne a wadi a, mommɛka nkyerɛ Ghana Police Service, mommɛka nkyerɛ sɛ obi de press conference cure bɔne a wadi deɛ a, mommɛka nkyerɛ. Sɛ nipa no aba press conference wei a wayɛ no koraa kyerɛ sɛ she is guilty of all the charges levelled against her. Press conference wei a wayɛ no kyerɛ sɛ he is guilty of all the charges levelled against her. Because wo se wasakra na kyerɛ sɛ na woyɛ bɔne. Enti Ghana Police Service, you cannot And we are not going to accept any excuses from you sɛ obi ayɛ press conference nti no wasakra no. Yɛnfa press conference nnyae criminal. Wayɛ press conference sɛ wasakra deɛ a na kyerɛ sɛ wɔn a wɔbɛyɛɛ case tia no no there is a case. And nipa no ankasa a establish case no de ama mo per what he said during the press conference no. Wate wayɛ case no yie de ama mo. So this is the time a mobɛ build docket yie. Momma yɛnto bɔne ase. Momma yɛnto bɔne ase. Ɛyɛ polisifoɔ mo adwuma, ɛnyɛ.